Ghana ni TV suni ya mabusuafo nyina kwaba misraw se onya meka family ni ho a subscribe button na wo nsanifa sunu mia so na o mia subscribe button so anu like no share obetimi so do comment e de agu ase abusua muho ya wie ya na enye ne boko esanse briche kese e na abo asanteman mpɔman hene da sebre osebu nso toso mienu abusua enkra eba beka Ghana ni TV betimi akonfirm de amam se therefore ekwakura sene kano amamre ni amane kwa so no anase wadane nsabonkum so abusua enedai na amamre ni amane kwa so no asantemanpon bretu abusua pani na afi asantemanpon mahema nana ajakuma difie ene ne mpanifo ebo anan edo mo ni kiremu ewo manhia hemfie kɔbɔ kotoko hene amane se amamre ni amane kwa so no defo anase kotoko hene asante ni tia na akire no de asie ewo asantemanu enie abusua semwe enya asem ketwa emma asanteman eya asem kese pa de ma asanteman esanse oba asante amamre ene asante amane mu a asantemanpon hene ene kobase bi otumfo tia ne nachi otumfo kwa akwantuo mu anaso otumfo ni asanteman mu hanom a ono ena ehwe asanteman so de ma asanteman enti nipa wada ne benkum so no ana nipa okwa ye ka ne ho asemi onya nipa kuma abusua manhia hemfie na kire se ano odin sene empanifo bretu abusua yo mo asantemanpon ene asantemanpon mahema na na jakuma difie ene na abusua kabo mu no mo ba otumfo osetu toto sumi no asante hene anaso na omode amane ebebo no ewa amamre ni amane kwan so no na aye dene nanso obe ne den abusua sede yaka no da sebre sebo nso to sumi no adekodi anam so ma therefore ekwa ne de Ghana ni TV yenso ye di amamre ni amane kwan so yentimi emfa ntodwa yenimumpo a yenimumpo a yentimi emfa ntodwa na sene ye di amamre ni amane kwan so ba santemamu ene akamamu a ye di ni die ene obuo ema ya hemfo ene empanimfo ni ntino enne ena manhia hemfie ede krata ba bonten manhia hemfie apaimu aka ama ewiase ne Ghana manyina hunu se briche kese ena abo asanteman ene asantemanpon mane a enya asenkuma ti abusua ene de ubosi asantemanpon na ho se ni parodo no aye tuntum ni parodo no aye brisi ene kobia na mahu se eya asem kese na ato asanteman odura asanteman mu kuma asere ne mpatamu na ho se ni parodo no aye tuntum ni parodo no aye brisi ne kobia na ho se eye asem kese oyene ene amane kese ena ato asanteman kaina hyene nso se emprempren oba asanteman a eye kese eda asanteman animo ya enchai ena askore mampon man hene therefore nso ekra anaso okwa akura na eho amamre ni amane ekura ye nyanyeye ena asanteman pon man hene de enso bomu enti eye ade kese ena ato asanteman ni a enye asenkuma sede maka no akamfo yemfa yamamre eni amane emfa ni agro na abusua menka asantemanpon man hene ho asem kakra emfa enkyeremu yewo na fiat mahankuna duasa enkono 1938 ena yewo da sebre sebo nso toso mienu na onyamfinhia de wotwe 88 years ena obo ade ato ne nsa de afra na so akwa yi abusua mfoni amohwei eye mfoni adi be se bosome miensa de kwa bosome nan so nie afimpi mienu ne aduonu ena 2024 aba ekoto ye no ena exclusively Ghana ni TV ye kwa asantemanpon kohwe abato no so ho ena ekonya therefore current pictures anase ni mfoni a ye de kyeremo enso ewohoi na therefore bedi akonya no afe apema hankono ene aduakono baako ena asantemanpon hene ebedi adwai na oyobi a na bakosemu kakra no okọ Prempeh College owie Prempeh College no eno de ani kiremu ewo University of Ghana suapomo a kire se afe apema hankono aduoso mienu ena owieye abodi an sakai no eye BA Economics Political Science ena history so ede eka ho bie na obesom Ghana man kakra ene sen odu ani kiremu ewo Kwame Nkrumah suapomo a asantemanpon man hene da sebre sebo nso toso mienu obesom se ona registrar kese pa ewo Kwame Nkrumah suapomo afi apma hankono aduokono baako ena therefore somye
ya enya senkuma kra na sede yaka na oba asante abakosem ne amamremu a asante mampon adwa no agitadwa no enye akonya ketewa a ye ka ho asem saa no abusua na kire se akoya rohosem kese pa na ede ama asanteman na yebeka se ede atwato okra ye hu asante mampon man hene da sebe se bonso tosumienu ewo dwabo ase na adwamu no eye bese bosume ene kakra nie ebra asante mampon National Democratic Congress ND Samyoko no basabasa element mwazi kakra si wo mu ya na akwa ese aban krachi pani DC ya yebo ni din no mentumasi bi sorry Ghana ni TV ebo mo ho amane ya mo hu de ekoso dwumadie ni mo ma asante mampon man hene ye se ND Samyoko no egu asante mampon akonya ne ho fi entoto ne sade frɛ ND Samyoko no mpanifo mo mampon ma omo bai mo di mu nkyiremu de bai a mampon hene san hye omo so mo nkɔ na ba bi ekyekira aboa no ho a ne egya no ntino omo fa a chew pa kese mra na di besi akyire bia no omo fa ho amane emebɔ na mpaniam pa asante mampon man hene tu ne na si asem ni mu no atwa ya kyerɛ sɛ yɛnte bi bɔne bia wa asem na chi biem ya kyerɛ sɛ pani wo fie ye no ɛno ebi ɛno no ti abusua nka bi ahyemu na enkra aba de afri menhia mfie ya Ghana ni TV esi so di amamo ne sɛ asante mampon man hene da sebre se ibu nsoto sumienu se di ebetimi akonfirm di amamo sɛ asante mampon man hene ekwa na sede be de be kaakaifo ye be kaaka ye hu nti no ebre twato okra asante mampon man hene kasa adwabo ase no abusua me bo amamo ahwe bibra ND Samyoko no asembaaye na otena adwamo ni nyansa Nyankopɔn de adom ni nimdeɛ ode kama asomdwe baaye a besi no kwa asante mampon a koka no watimo akame bia enso enim na abusua yenhwɛ ensɛm otwato okra asante mampon man hene enso ɛkae no ebi mi dwane tietia ato aso mo nyina mo nsa mo nim ni asi wɔ ha ɔman no enye party bi political bi efra la association efra no political party bi a okasa me ne mo ne nyina aka bomu a ne ye Ghana man ne ye dia aban baba obokɔ we baba obokɔ ye de etim ho anunti mensra de ba me kasa kyerɛ mu ye nananom ye brɛ ho munim brɛ me nanam a me brɛ ana nanum obu ho me show no mu a dakropɛ me so kwa no mo nam ta ade ntira sɛ no ma no be enra no wo fa asise sunsun no ba na mu otimi frɛ NDC party members ni mo kɔ nyema esisi wo hɔ no enye fɛ meti asise me wira ko sɛ bra ya bre nyina 20 many years matra ko nya so ya bre ne yatimanya sa to minister chai party kase mienu e wo Ghana ha ufa ba bia o mpanifo eda no obia de buo ma me ebisam sum de buo ma wo masuma ban na no be fa me se brafie asuma che be som okasiye mi bonkum nifa manya mpanifo so bia mo wo fa apa na se mbuza se ufi da kraba da be twep eso oba no be hwe mani mu asa ne me na me ya me nante mu huni enso obuo me wo ma mu nyina nti me nan da kroche sumo de obi si me kroche no wa enfa se da bi esem ba fie be so e be kokuru mu kura meba sani ebu man sani etena man so okasa na bibi kakra be kwa akwa yire hu ni ayo no obi si me bu afu profo ye taxi bi WhatsApp de breme da pam na mhwe me wi la foi NDC party members bi yesa wamo eye adwuma ni abefram se ye wura ye pese kwasia da be ana se me da be ye zongo gota gbon be boy se na da bia kane na me ho de me ne mo yor but when dey me hwe ni ta bi hwe sa de na WhatsApp no a acrophobia so na boabo nkonwa no nkonwa efiri mu amo office abi se mo na muto mboto mtoe ni ade 60
yɛde agu hɔ yɛhwiehwie petrol agu so apamatis ne ahye no wɔhye no wia no gye sɛ Ghana government biribia aban biribia wɔhye wɔn wɔ hɔ awerɛho ɛyɛ nimgu aseɛ ma kasa mempɛ sɛ ebi si bio mewɔ fa ase afrɛ mo wɔne mo akasa nhyehyɛ a wɔayɛ ama mo no wɔn a ɛyɛ sɛ afiri NDC no mempɛ kasa muntu wɔn mo fo na wɔn mo nkɔ so na mmerɛ a wɔde ama wɔn no wɔn mo nyɔ ɛkyina anyɛ saa yɛbɛpete yɛn ho na yɛso akyerɛ m sɛ tumi ne kuro no nyinaa yɛde a ɛkuta yɛ kasa ɛho mfasoɔ no sɛ kasa ɛna mebie WhatsApp no na adeɛ no yɛma werɛho nti mantoa so akyerɛ mu hɔ a na me nananom bi aba sɛ ei wote asɛm a wɔkaa no wɔ hɔ obi kaeɛ sɛ afei deɛ asantefoɔ kɔkɔɛ ma nzongo hɔ asantefoɔ kɔɛ nyɛ wei odi ka bɛka saa kyerɛ me nam sɛ daabi menyini sɛ obi aka saa na yɛn asanteman mu ha deɛ ɔkasa ahamko ano ɛnkore so makyini mede nananom akyini makyini madwuma meyɛ university ɛma me kyini baabia ni hɔ a ɔbɔ so a menkɔɛ yɛhamko ano aba a wonya asareke nso nkɔ wonya wei wɔ ha wonya aworahene wɔ ha wonya wei wɔ ha wonya wɔ ne nyinaa de buo ma wɔn mo anim sɛmsɛm a ɛsi mampɔn ɛnura ɛne nnura akyi atwea me ɔkasa ma wɔn mo nte pain sɛ mampɔn man ɛne asanteman wofa amammerɛ so o wofa buroni mmerɛ o ɛnyɛ Ghana party biara deɛ wɔn mo anim sɛ wɔn nana minsa manyini yɛ independence ba na wɔ form 4 secondary school Prempeh College tini anyini nneɛma faa ne yɛte aseɛ kasa ne yɛ mpanimfoɔ di anim wɔn hwɛ bi ɛfrɛ no government tini nneɛma faa ne yɛte aseɛ saa mmerɛ no constitution aban yɛde maa yɛn no hwii nim 57 constitution a ɛkyerɛ sɛ party bi a n'asa association bi of like-minded persons wɔn bɛfɔ ne yɛbɛyɛ Ghana government no ɔbɔ that time no business government yɛmfa kuro no ɔman no ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔn dea governance of kuro no na ɛhyɛ wɔn nsa na sɛ nipa ɛwɔ kuro mu ne adeɛ ne yɛ sɛ wei dea party wei dea hwee koraa nte saa ɔno amu buroni na odi yɛ so no wantwerɛ no saa ebisa amammerɛ nte saa na nnɛ yɛatoa so a constitution bebree aba mo nyinaa mo nsa mo nim ne asi wɔ ha ɔman no ɛnyɛ party bi political bi ɛfrɛ association ɛfrɛ no political party bi a ɔkasa me ne mo ne yɛ nyinaa ka bɔ mu a ne yɛ Ghana man ne yɛ dea aban bɛba ɔbɛkɔ wei bɛba ɔbɛkɔ yɛde yɛtim hɔ